Attention TV so ɛna nɔpɛ ɛnura ne yɛbɛgyina afidie so kaa sɛ ɛyɛ Bishop Obinim agyina n'asɔredan mu adeclare sɛ wo a wokita sɛbi sika nketenkete ɛfiri 20 cedis ɛkɔsi 5 cedis down no ɛmfa mma n'asɔredan a obiara ka bi. Wei deɛ ɔno ankasa ka kum yɛgyina ɔkwakuo no mu, ɔno ankasa atwe camera bɛsi ne so atena ase de nkyerɛmu paa de so po de aba Ghanafoɔ nyinaa apa akyerɛ sɛ wɔno n'asɔre hɔ wɔnto collection, first collection, second collection, third deɛ Kofi Nuamah no wɔnyɛ bi wɔ hɔnom. Enti nea ɔno nea ɔnim sɛ woreba asɔre wobɛbɔ afɔreɛ ada Nyame ase na Nyame ayɛ ama wo, na sɛ wobɛda Nyame ase na sɛ wode 5 cedi, 10 cedi ɛba bɛto ɛɛ sɛbe altar so deɛ a, na akɔyɛ sɛ nea wodidi Nyame atam kakra no. Na mpo no nnipa bebree no ɛreka bebree sɛ nea wɔyɛ nyinaa wɔmfiri Nyame, miracles akɛseɛ wɔdane sɛbe, wɔdane ɔwɔ, wɔdane abɔfoɔ, wɔdane ɛɛ sɛbe mmoa ahodoɔ a ɛwɔ ɛɛ ewira mu a wɔtumi dane bi ɛkɔ kɔgye nkurɔfoɔ ɛwɔ wɔn daeɛ mu no, nkurɔfoɔ keka sɛ wɔmfiri Nyame. Na mmom ɔka n'anom tom sɛ saa nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ no a ɔyɛ no nyinaa, ɔne ne papa Jesus Christ ɛna wɔyɛ ma no ahoɔden ɛdane saa mmoa no nyinaa ɛde kɔ ne members daeɛ mu ɛkɔ kɔgye wɔn. Papa atena ase akasa ɛde nkyerɛmu afa sika no ho aba. Ma yɛmfa papa no mu asɛm mmra sisi a. Abɛtɔ social media so ate ase sɛ nyɛ asɔre a sɛ mede camera sisi m'anim yi, m'anim yɛ, m'anim yɛ dabi dabi dabi. Yɛ asɔfoɔ no yɛ yɛ a na ɔmasɔ camera no, m'anim yɛ so ate ase. Yɛnyina wie, mabɛyɛ panyini, adwuma egu me so no dɔɔso so ate ase. Ɛna sɛbi fakyɛ me kɔfo bebree na egu media so, ɔmo mu adeɛ, ɔne nsu adeɛ, ɔmo ɔbrɛ biara, ɔmo ɔbrɛ biara ebi ana ɔnwene n'abrabɔ ho, ɔnwene bebree ade no bɛsi biribi ana ɔtwerɛ no wɔka ɔho ɛhɛn. Nti na mempɛ sɛ mɛba na bebree de m'anim ayɛ fam kɔsɛ abrabɔ no a yɛabɔ no ɛwɔ Ghana ha no. Fakyɛ me, mesrɛ, fakyɛ me sɛ sɔfodie yɛ aban adwuma na Jesus Christ ɛka kyerɛ me sɛ obi nim gyae m'adwuma no koraa nnɛ fa toɔ na ma nkɔla na ɛba ne ntoa so a ɛkɛ ɛkɔm koraa ne me ne me yere me ma da. Jesus ehu me mmɔbɔ, waboa me so ate aseɛ. Nti mesrɛ wo, nti mempɛ sɛ mɛba media so no bebree de m'anim abɛyɛ fam bebree mu adeɛ. Ɔnwene n'abrabɔ no ho sɛ Awurade bɛboa wɔn nso na wadi ne korɛ ɛwɔ kunkun ma Awurade no. Ɔnwene n'abrabɔ ho ɛna ɔyɛ deɛ ɔpɛ, ɛna hu obi asɛm na watwerɛ, ɔtwerɛ adeɛ bɛhyɛ nipa no wɔmfa ho na watwerɛ na waka deɛ bɛka. Oh, nti na mempɛ sɛ mɛba so no. Why? Ma menka asɛm yi nkyerɛ wo. Ɛma obi nka nkyerɛ wo sɛ Bishop Obi nim asɔre fie hɔ no, obi nim sɛ ɔnto collection 5 cedis ne 10 cedis. Mepakyɛw, obi ka sa asɛm kyerɛ wɔtwa atorɔ. Menka no wɔ baabiaa, mentwa video biaa nka no baabiaa sɛ mese ma asɔre fie hɔ wokuta 5 cedis anaa wokuta 10 cedis a ɛmma hɔ. Ebi mu ka asɛm de ato me so, obi nim sɛ wokuta 5 cedis, wokuta 10 cedis a ɛmma asɔre hɔ. Menka no baabi a, ɛyɛ atorɔ. Video na metwa no, sana kɔhwɛ no bio, saa kɔhwɛ bio. Manka saa. Asɔre deɛ, wokɔ asɔre a yɛto collection. Asɔre bi a wɔ Ghana bi a yɛto collection biara no, collection bi bɛtumi ato 1 cedi, collection bi bɛtumi ato 2 cedis, 5 cedis, 10 cedis, 20 bi bɛtumi ato collection deɛ wopɛ biara. Ɛna mmaba bɛtwa video sɛ meme hɔ yɛnto collection, meme hɔ yɛnto collection, ɛhɛn, meme hɔ yɛnto offering. Mese me hɔ no bɛtumi ayɛ announcement sɛ bɛda Awurade ase, bɛda Awurade ase ne kwan sɛ ɔde 5 cedis, 10 cedis sɛ ɔde bɛda Awurade ase. Wo koraa no ɛyɛ nimguaseɛ ma wo. Ahwɛ deɛ Awurade ayɛ ama pa no, ɔde 5 cedis, 10 cedis ahyɛ envelope mu sɛ ɔde bɛda Awurade ase. Nti mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, correct ma me. Nti wote sɛ obi si so, obi si sɔfo obi nim sɛ n'asɔre fie hɔ yɛnto collection, obi si sɔfo obi nim asɔre fie hɔ, obi nim sɛ wowɔ ba a wonkuta 5 cedis amɛmma, wokuta 10 cedis amɛmma, ka kyerɛ sɛ obi nim ankasa. Obi nim sɛ n'asɔre fie hɔ yɛnto collection, obi nim sɛ n'asɔre fie hɔ yɛnto collection. Saa na obi nim kan. Obi nim sɛ n'asɔre fie hɔ yɛnto collection, na emom no yɛda Awurade ase. Nti sɛ wote sɛ meka sɛ bɛda Awurade ase a, na kyerɛ sɛ 20, 30 kɔm 50, 100 na ɔde ada Awurade ase. Wonni bi a ma no fafa meyi wayɛ makoma mɛda wase meni hwee o, ma no fafa mɛda wɛ. Saa na metwa video no metoo saa nnwom no nso, but ɔmamfa ɛno amba na wode ada Awurade ase. Collection deɛ, meka sɛ obi anto collection. Wotumi yi 1 cedi, 2 cedi, 5 cedi, 10 cedi, wotumi yi. Saa na collection teɛ. Ɛhɛn, me menya ka sɛ obiara mɛto collection a, wobɛtumi ayi, coins koraa wobɛtumi ayi. But mento collection wɔ m'asɔre hɔ. Ɛna me se, wowɔ abisadeɛ mu du paa pɛ sɛ Awurade ma ntɛm aka gu sika no so a, mese menyi five no tɛ, woyɛ sɛ wodi Awurade atɛm anaa wadi sɔfo no koraa atɛm. So ate ase. Nti no, ɛntwe ma no nsi bɔne. Ɛntwe ma no nsi bɔne. Saa na nkurɔfoɔ de ato no sɛ Bishop Obi nim se, Bishop Obi nim se, miracles a meyɛ nyina ɛyɛ fake, ɛyɛ azaa, ɛyɛ alo, ɛyɛ 419. Menka no baabi ada, maka asɛm yi ato me so. Nti wote sɛ blogger bi ka, ana presenter, ana journalist, anaasɛ onipa bi a ɛka sɛ Bishop Obi nim, Angel Obi nim, sɔfo obi nim sɛ n'asɔre fie hɔ no, anaa sɔfo obi nim sɛ miracles a wɔyɛ nyinaa no ɛyɛ alo, ɛyɛ azaa, ɛɛ obi nim sɛ miracles a wɔyɛ nyinaa nyɛ nokorɛ. Wote sɛ obi ka wo sɛ, ei, dabɛ na obi nim ka, obi nim sɛ ɔnka hwee o, na nkurɔfoɔ na ɛka hyɛ n'ano. Menka no baabiara. Mini video wɔ baabi a mɛbie m'ano koraa ka. Mini video wɔ baabi a mɛbie m'ano aka sɛ miracles a meyɛɛ yɛ nsɛnkyerɛnne a mayɛ nyinaa berɛ bi atwam nyinaa bɛpem ne nyinaa, anaasɛ nsɛnkyerɛnne a mayɛ atwam nyinaa no, ɛyɛ azaa, ɛyɛ 419, ɛyɛ fake, ɛyɛ alo, ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Wote a, ɔmo twa asɛm ato me so. Menka no baabi a wae. Menim sɛ woate saa asɛm no da, anaa wonte da. Sɛ yɛsi sɔfo obi nim sɛ miracles a wɔyɛ nyinaa no, nsɛnkyerɛnne a wɔyɛ nyinaa no, obi nim n'ase, obi nim n'ase nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ alo, ɛyɛ aza, ɛyɛ 419, ɛyɛ fake. Ɔmo boa. Menka no baabi, ɔmo de asɛm na ɛto me so. Why? Deɛ Jesus nam me so ayɛ nyinaa ɛyɛ original. Awurade nhyira wo. Meda ase sɛ wotwɛn me makra.